Petition there. Petition be a better Eura Santahine, Otumfuo Ahenkwaa Opanin Addai animu Ekoba se Daasebre Osei Bonsu kanche buya nana ejakuma difi a otoso miensa Mampong Hemaa ene Mampong penifo nyina kabo mu edebetu Eura anim ma Eura soso ene Asante man ekokra no ekire na se akwanya bi se oyi ne bama ne ode ne be kire Asante Mewura nti ekoba se obeduru Asante Mewura anim ne Asante man kanse nana no nyina anim no na Eura se na nsem bi wo ho a etika mu ana tese Mampong kuntihine ene Mampong jase hene ntawo bi ba ema nana Daasebre Osei Bonsu otoso mienu eji akonwa ne free sa jasefo no efi ekọ efefufurum enti ema Eura kra ka eche ni mrebi se onko no nko sisi na da ho sa na entime enwie pe a mo de sa petition e beto Eura ni na me Eura eno na osi ho kwan se omo mpire omochi na 2 minutes de o nana ejakuma difie a otoso miensa we Mampong Hemaa nsem se won kwa se okoyi na hened ba enti ade hye ni nyina so do modwu ato okoi minya ne ntie se na no na Ghana Kingdom TV ebomu se ebre koba se omode dwato ni nyina ko wie no nipa adunu baako aye 21 nso so ohwemu na so wayi de edana koma so anase de so neni a nananom no ababe so ndaye se ono na one Mampong Hemaa odi kan nana ejakuma difi akonto no ono na bebio eno no nti nana ejakuma difi akonto na odi kan no 1660 ekopem 1690 nti ono ko na chire nana adoma ebae te nana adoma achiri no na nana brago donfe esoso ebae ese uhwema nana ejakuma dife no odikan no obenya ono akonwa no ebabiem anasa akonwa no sa awo no enya na babio anasa dotoso mienu 1779 ekopem 1820 inti 2000 ena anu ya be emfe adonunum 25 good years ni na nana Daasebre Osei Bonsu awotoso mienu eyi nana ejakuma edifi awotoso miensa na ese yenya nana ejakuma edifi odi kan yenya nana ejakuma edifi awotoso mienu ti ne prensa so ni ena da bia Asante Mewura na sema o kan se o maami anwo a wa ho enti nana ejakuma edifi ono ne chiame pe ena wotumi se omutimi ko enkonwadem ekoyi apaye eko esi enkonyanuane ema enkonye didie enti sede ye ba wiase ye maame no mo Onyankopon efa omoso mo wuyi no enti sa pepepe na enkonyasam tie na wo kan se eye honhom dwumedi spiritual dwumedi ni sa na enkonyasam no so honhom dwumedi enti hon suman ena hon samanfo ni nyina yeso mo gitu nti wa wo tie adwa no so no na ombe so dae wona wo tie wo makasa no so tie wo kasa enti nana ejakuma edifie akwakoyi ne ba aba ne nyina ne abutere enye se wei na abranche ne kasa ni se ye pese ye bibi anase bibi bai se Asante mamre de se de bia kan se wonnima onse sa mamre no nti omunya abadwochere na omunyina ne nyako ebi se wa bre ebi se ehunu bi paintina se aboaserewa oje ne ba agura no ayi nani atonchen ebi se ohwe 1883 no a nana Osei Bonsu na odi kan no nana Osei Bonsu okọ ekura ena no be fa ni di no ono yetu na konwa no so epen ena osa ekobae enti ebre ekoba se nana Daasebre Osei Bonsu otoso emienu eba no onu modern mobia eche no obebo ye enti na ma ne kofa ono no ni din no emama ni benya abebio no enti se enne Yankopon nana no adoma boa ena sese Mampong eho adwo ebe mfie ebe dunu enkro
echia nana Daasebre Osei Bonsu eba ko ye a okofa na ofa si baba ene maami ba eho adwo efise 1966 yetu Kwame Nkrumah aban egu ye no na nana owusu esechire so no ebu yawa ono ne breso na ese ono ye CPP ni ido person otwe nana no nyina ko ntina ban egu ye no ebai ema Otumfuo se wasaje ma prempe otosu mienu emo nana no a omo ye mampon empenifo nana no atankunya ne de ne bai ese oye amanyose ma yetu no okay ento ono na chi no soso no na nana kwabena adwomo eso baaye ono soso no ekoduru baabi na enkuntebuo bi enkoyie ema ono so yetu na de so see so no na enti ma na ekọ ama ne baya beduru 1967 ana yebenya nana atakwa amani ampon a otoso mienu okay yes ye di kanya nana atakwa amani ampon odi kan ono na se ono ne ono ya de akobo ejije ne tata so no mampon kuntochi no ono ya de akobo ejije ne tata inti ono no opemso se tutumu abreso ana ono no so ebedi sa mensem no na onya sa abodini no inti ebenya na bebi onu a ono eyebia kokoduru baabi inti duru 1987 no na Otumfuo opokuware a otoso mienu okatachie etia ne na achi ekwa amanone ti oso ko Holland na so de na chija Mampong Hemaa da amamre ekwa so ne esitie no na ankobasa na sa abre no nana odo no mapo a otoso emienu aye subuja mahene no na Otumfuo opokuware a otoso mienu okatachi edi achiri ja no nti na chese eho no anye nana atakwa mani ampon a otoso emienu no anye ne de na one sa adanse fo na mahene sa se efe kwantwi berima omo kan woti famiti na opokuware a oye Asante ne efiri amanono eba no sa bre na awiemhyen ejina bie international airport na kotoka no eho no o man tima nkwa nkohia ni bi nti eba sa no hu se eba sa ma ye dom no so 1987 no so di tu na de so nti edru 1987 no mu na omokonya abranche bi no so ye adwuma se say MAD MP and I so there's a director. There's a managing director of production and institute and also a fellow Chaskati. Okay. And also a buy a Francis Kati. The Francis Kati ni buy no. Let's say ono abuso penji na de buy a offer a parcel. A parcel. As a parcel no say ono I buy no a pa sa a parcel sa pa mama po. It's ono de buy no na adese ne ese da bi we de ono nana no na betan wonya ade ase enti abusua no ede sa opanyin na ode ne bae no aye frɛ no opanyin krachi dono opanyin krachi is a krachi sa na ifo sa opanyin krachi so ono no mo de call regions of chiefs and regions of chiefs dey ebuma no enti one no sa de call national of chiefs okay almost I don't call national of chiefs ebutia San Francis Kati no na one so antin ho ase no so the court Supreme Court so the court Supreme Court so ebutia no enti me etu na de so wow nto di ya ebebidu 1995 nto anu akire no na Daasebre na Osei Bonsu ebai na ono aba betena konya no to sa 29 good years obai na also so okofa no fa si bai so be maame enti ye kasa da kokora no hwe Mampong ma so anase impokora no o ma no mo ofie kora no se wo mo se ne ye na usi no mo sitina na aja kuma di fie a otoso miensa Mampong Hemaa se bibia ni a o se Mampong munya abotere enti wo yi ade akwa kire so no adwura hin na wo ya donten hin no se leadership wo yi ni nti na Ghana Kingdom TV no nana adonten hin na wo ye adwura hin no so mu nyina so na brempo ni bi ni so nti ono kra se abusua panyin kra nsi ho so let's enye ne kwan so nti ada Asante man e kan se tena se a
yewura eba no nti all free kwankrom eba na odura yi ne kuzi na kwa mijani chem na botasefo se Nana Mampong Hemaa we bibia botasefo onfrɛ yo se munya abotere ni nyina ni abotere nti se enusu se drusu ni nyina ni abotere sa wo ye Nana Boa enentu a odi ne tigi akyerema ema Asante Man asini mapapa dia nya abotere so na no ye bi ono na ma Asante Man egina ho ne se nu nti na ye ma ne bo jetagwa ana silverstone edema Mampong Man no ti bibia ni abotere na mo ni nyina enkamom efise ne bayi kwa akurai ono na bibia beda no so kakra saa ne ade se wo hunu no ba mi ani so ti bibia ni a monto bo ase na mo ne ntena onuado no ofeso se de mo ne ntena ya okra Daasebre Nana Osei Bonsu a otoso mi no ebezi se Asante amamra de wayema tenasea na wato no safra adehye nyina obi ade ne dwa to aba so obi ade ne dwa se no na beda dia mi ehu se wo ye dehye ne se ode ne nua nkwa ekwohye dem ne so wo ya na hono de na mo ka fa sasa maka se nana wadawroma nya sana Asante amamra tie iso de fa beda di se akokọ entu bedwo bi de so we de ade a akokọ etu bedwo na se ti cross so nkwa gina nti wasa wo de ba bia nipa nkwa na ho asem so wo se de tete wo nipa de mi mo gidie ewo sa nipa na wayi no numu se ono no enya bia kura no one ne wo fe ya obeye ne bai Nana Daasebre Osei Bonsu a otoso mienu se ono no ni sa nipa ya Nana Jakuma di fe otoso mi se yinu no ono ne beka se na sa nipa no so anya bia na wahwe ne ho so yi nti ayade ya se wakodi awu so akofo obi yere so wo se de wadamu aban mu pen so wo sane se ya gina ye fro baby eni ade ase eni tire ye pa hontuma ema obi ehu se nipa kro na Nana Hemaa be yinu no ebi kwasi na no bechem ema bechem no Hemaa no eto nsafre na de hie nyina na busu apan no wo so wo de odwa to akọ busu apan za wo de odwa to allegation we are o yi esa anyway se ebedru yewura Asante anima okukuru dom Otumfuo Ahenkwaa tutu a otoso emienu anima de onso sa asemu emu tumi ni nyina ewo Nana Jakuma di fe otoso emiensa okay onati ananya constant place bi ya ne tia o Mampong yokuru kase Mampong yokuru kase enti Mampong enye kura ye besi nyina ye be no kokoam da se me unim se ye yi no ana yedi nka yi ni wo Mampong ho ansa na yedi na ba hia ba kiro Otumfuo na me how is it like because then you because me won say ye yi no ye peja no ye di powder gu no ho e ma obi ehun ye nti no which one is which I start to correct it Nana Mampong Hemaa ne mpanimfo ni nyina se ba jamase ne mu ne efiase ne mu no omo nyina ye na brempon oni omo hia ono omo hia oni omo hia ono omo hia because eyi ni tire sa bi ni hia eboni ntina obi de so ntina o kasa odi na ko she kukuam ana wona bo na powder nya sa na esaminate go se ono a wonim se ono kwa Nana Jakuma adifie no to so ono oba no ye nyi ni dem enti no da bi o Jakuma difie no o ye de anya adentina wo fa fidie susu emi anya mu dance because dance na wo hen family ono mo nyina bo Ujachada ehia na dehie ni nyina enti na ye rekoma sa adwura ehene na adwura hene ne se ono so age no ofeso because ono kra so no ese so ono bibia ni a de no di ho ya no se busu apanira mebi so se ti asa ko mu nyina etanachi no moko so na akọ ekire no ofeso sa na amamre ekwa so iti nana ebinime aba ho bia wo so omu ye bie so se de titi na so se de wo kase amini amamre a wo sa amamre so nim na sa wo ye na so obi sere wo kra na wo do nim de wo ye of course se nu ntina ema Daasebre Nana
Osei Bonsu otosu mienu say no ye KNUSC register and na we then or resign and no buy and no be so na na mutuo and na eja kuma edifie awon so tosu mienu say on so MTN osua okono school ni na de nyina akire no nti ya no ofa ne from opportunity and wa betena ho saa oba ye kura no na ne mu mia sei ese kakra saa na watima poto ama na afia bedu san pempeso e abotere so e bibi na se e chia kura na e ntoba se ensa wokoto ntasuko ka se wa ya ade bi a ense emfata enye ne kwanso nti menua abrante na wo ka se wo nya abotere